Onia, me mo bibia kwaba na ne wiaseme ye wem. Ubeti yeswe woni ne bada, ubeti yeswe woni ne nuada, woni ne papa na se ne maame ebebi ada. Na sade we kra no se esia eyanu mio. Enti yenhwe se abusuam se esisa na den na abusuam eyefa ho. Ena aso se ye wo ba, ena ukunu ba bema 18 years boy, wofa wo ba back to 5 years. Den ena obeye wakoma kra na da oyem se ne besifa abo kinkinkin na den kra na wodi beye advance ebi ato mami ewa ha okana asem ne konkohwe akra 18 years no fa 5 years no omai ni bibi anase omunye ne hwe esanse ne bent omagya no naka anase omugusua holding responsible Yonko temu nsɛmɛmrɛ ne ba nso a ebi san to aso nti yonkomra na ye mɛkyere ya adwene ewe akyire ya eja ho te sɛn ba cha me huye ya bi wa no why udi de sɛn ba cha me de esewa yesewa ba cha na emu firi he na bai ba cha me firi ba bia ni ba na ekrum ba na ekrum ba cha ba bia ni ba na ekrum ba cha ho na firi bai ba cha adwuma be na aye wo ba na ekrum Bacho mi yekuya. Kuya. Bacha. Die na adua. Bacho mi nje abanche bode. Ada na o sre. Na koko. Hwe, mo na mo ankwa ama yebu ada no. Kire se ye ti hai. Radio so ne yeti aye ka se yinkura se kan. E na hai wudua abanche enye. Ti mo amo wo ho no mudua sei na bakrum a yenso yenya bi di abobanche apesi adi. Enti udua koko nso ka ho bacha wa na udua na wo kunu ya wodoma wo bacha mi ni kunu mi fa ba de oni kunu bacha wa wade agyae ana bacha ko ye enzem bebre woni be ma ne wo bacha o wo sei bacha be ma ne de me na wo baako the first one no de o ka baby ba panyin papa ne ka baby ena me ne obi foforo ewu mienu enti eno so na ema asem ne nsensem na ma me yese ga ni peduabo na ujaye so ni yere nko fa ni wi ese wo yere enti yesa na yese me wo hwa abu se na oba na ba ho na ma me se me ntwa kira ahwa na oba na bu medua akume ena me ja betena ase enti me titi ho no ma ne na beshia papa wi beshia enti sesei wa wo ma yesei ba cho me ma no mo eye 4 na me papa wi awo ba akwa kan nti o ma ye num ba cha oni me ma dodo sei na awo num yi ba cho me ensa me ma me ensa e na ne wo mo awo num okay enti atiefo ene ya sewa e na e wo yenim ha kuani ya wo free ba bia ni ba na ekrum e na waba yenim ha okay wasem a wo de na me nim de wo tie nso nim entu nsim finfini hye wasem na se de ne de waba manim a ba cho de waba de wa no awie no eye no waba na ekrum edi me pa na me hia wura bia fa na kwasi kufuo oso ofri nkaare tita ma obehia me ne de no so wo sahwiye adwuma ena obehu mi nto ye ne sa me enko sahwi ho na me se de bi me dipa kakra me du obi kura aka se nipa ne ba no ba hwehwe wona wundi ho a obeka se bi kura ode ne kanti ne wadwane enti me di me pa wo ba na ekuru enti emu ho no na on de one me kasa asa wo koi ti eche no ne me di nkomo wo fon so a ti na me ni me fiewura so akasa se me pa bebi ti e na me fiewura ne ye se ene me first camera ti me kokko bo sia o bank na me de beto abe no se me de ma wo bi ama na atwa na me ne na che eti ye na papa ne ye se ono kura abe ne ho adwuma na de ne call sahwi ho ne nka awie ne bufidi eti obetwa na me se saa na me dane abe no e de ma no twa abe no ewie mi a na me dane me ho danka bo etete nsa no wone ma anye nkonta e ka ne kura nti e ma me kwaji scan sa me de ba be ye adwuma no eduru so na o ma first scan bi ma me kura nko twa ni pa ne ka na dane ntokwa ti di musa ne tete wo ti enu achi no se adwuma ne kwa awie e ma me san ne ye sa aba adwuma na me ensa kan ho obi mai bia me tona be ti mai ne ye no wasi agya se menye obi a obehwe me aboa me amahwe nkola ne de a ono so wanyini
enti wo wa befuo nti saa be de wontimi fa entwa nsa enti so wonu otwa nsa ne de a ene wo de abene be ma no to tom o dibi ma no to obi won krofo ho kan ho e ma ni twa mi anam di danka boy o de ma hwan o de ma be ma no wo kunu no e ba chan akwasi kofo no ba chan e na wo ye danka boy enti wo ni kunu na etwa abeno to aso enti dru ahwache a o fa ne torch ne ma family ye ne yekọ na ye nyina ne nkwala no yekọ guma enti bo be ye sesia ne nkwala be dwale ko school na ye susu yakam anwia ho ba na o mato aye fom go abedi di anwumire ne ye nyina ya ba fi ti di musa na me fie so na oba aye me ne tie enti di mu a mfa se be ya afi ne ayi kakara na nyisen ekobae ti na me yale pa so me o ma miskan ko hospital was so yale che me me kan o so yale che me ti me kasa ya no diska no da no ma me 1 million se me fan ko doctor na me call baby ani ti me call ye no me call hospital won mo share me na doctor ne se me call lab ti me call lab no ma tana wa na me ntehwe na ko bi sa aman no se nro me so no osiu o ma transfer ko computer so ko doctor ho ti me ko doctor na me sole na me call ti me do no doctor twerɛ aduru ma me na se aduru ni scan na wo me ho ne enso na me frɛ no bi sa me se doctor ne se na me se me we die me lab o ma me call ye die o mo hwɛ o mo se typhoid enti no ho aduru no ma chọchọ ma me se me mra me no ti dan me beduru fi ade chin ya papa yi o sole ye se me di dio se me ye dan yu ma hu ba bi o fa ye nti me te wona komode me na me sole ne me baba ya ketoa eko me ma me mo se me ko me nua bi wo ho no aye aduane ama me ti me wo ha no ne woman bi aba go ba ya o so oba me ni fi na me se me ni fi oba obi ama o charge se bi a wa ye si ana sisi na me sole ye komode me wo so ni se me yale na makọ hospital ba de chin ye kokokora no e bo me enti me ba se me ma me mo enu aduane e ma me ni ti na me wa ha mfedi hwa kasa jejejeje no me de odan nani no oba wo ma me mu fie ho ma mu fie ho kasa jejeje na ai de opeti ya no ne ma me no e dan wo mani de opeti ya ne de e ese ene sa asem na me maka akere no ena one ma me ne se kom de wo na wo be pa aduane adie no okay ti hono ena one ma me ne dan nani kasa guwe okọ fie enti anwumire na me ya akra na me sole ko ye me ko e wan kasa me ho ena ja me de me da me baabi ti ade ya chin ye na aso kokuru bi so akodi pa eti kuro no so na akodi pa no kasa na nya moye so asem a me kan na me baba ya ketoa a me ne na wo na chi sisie no na ne baba ma afa me ba no ti da kuro me wo fi anwumire bi na wo baba ya ende ye wa wo ba oni be ma foforo ba ena akwasi kofo baba ma afa akwala no eno na me wo fi anwumire be ye no nsia ekobo no nsia ne fa ebre na ma mo do ma didi awie ti no mo nkura ne nyina pie ko bobol ti na aka be ma no wote ho na me ba ne hwe wo fi ti me fa ase kan fa afikire se me twa bode ba be bo apisi ti me ba ye no na be man be bi ote no wonte ho me ba ne so ni fi e ti me dwa bode ni wie na me disi so no me penchene na mko hwe konko ne chese binim e na me frɛ abi e na oje soma na akura ne pie free dem na be ma ni di nachi eti o free school ba yen so woro ne ho atala na ehye no na wa woro atala na mana kanika kituo mo de ntuma bi e bale ne musi abe ma no na me se he bi sabe o bo shede mo ye de wasema na junior di me sabio manim na wuni ma de koro wasema da bia wo ye na me se da bia o ye dey wo ye me sa na me se na won kan kire me wasia wasese me ka obeka kire da ama na abome papa ne so oba fi onu ne yese bere kakra bi na yese wo hunu na me ma no nti asa na akora ni suru no ti o ka asa na wo ba ne wo mfie sei o wo mfie num no no so wo 18 years abema ne wo 18 years e na wo ba mfie num me pa chan eti ba asa na nam se bi na papa ne sunu ya na wo kosehwi ti ho na me frɛ no na me se bla kwasi no wo se yes na me se wan ade a wo ba simesi waye na me mpesa me de mra be hye me nsem na ma ya akora ni bibi na kyena ye be ka se woni ha na me de me ni mabusuafo abo wo ba na asema ye ni si
eti me bo wa mane wasi yo emfa akra ne nkɔ be bia e kyena meba ti o kan sa manfi ti na ade asa ti ade achi anopa na me de akwara no e kɔ hospital ti me kɔ na me kɔ bo doctor na mane se doctor me pa tro se ni sense na mahunu na me pesa me de ma adwene be ye bibi nti na me de ba beda wo ti me pesa wo hwɛ ma me na doctor no hwɛ kora ofre na asini ba ko no se kokɔ frɛ na asini ba ko ma me na me kɔ abɔnten kɔ frɛ na asini ba na ɔde akora ne to empa so mo hwɛ na kyerɛ se na si nyina ayukuru wo mo fi no no ba chai na o mo bus doctor ne busa akora ne se hwan ɛyɛ hwan ya eti obusa na no se junior na doctor no ɛyɛ se asɛm no de ayɛ no wɔsra me pa akora ne firi hin fa no se be ma me ne tie no wɔse me srew ɛbɛyɛ asɛm no mokɔ ka ne fie jikrate fa koma be ma no kɔ na so onima kenkan a enipa onima kenkan no fa ma no won kenkan so kenkan no ante ase enso a uni nimienu nyina emela me ha na me se me pa acho mate ti me bedru ye no no so firi sahwi no aba enti anwumere me no aduane e ma ye nyina dibi anwumere na me de krata no man sa akora no asam na me frɛ wa me bo wa manne no ni nyina na ne bande order so tifi ho na akora nda so tifi ho na asam na me frɛ wa me bo wa manne no me de akora na ko hospital enti me ko ese na doctor no aka enti krata ni oje ye no de ahye ne bag mu anka ho hwe ti ade kye na ma me bisa me say wo de krata na man se ma me de ama no e de asam no kan me so anka hwe ti didi musa me van se be 4 months na mene no e de no so ba ya yinse ne de am de ko hospital no e ba yi nti nyina e kire se watu se wo ko ekura bi so akodi pa nti wo ko ye no ti kasa nya mu se asia no pa na wo be ko no ko gina abɔntene wo kasa je kwa wo ko no me wan si di kron fa ma me na ma me panyini na me kasa ne ba me fie ho no ma me so se bu ofiri empasa atia eti oba ho no mo no a o yes ofiri nka na me se ma me so ofiri empasa atia o na ma me ne busa me na me kasa so ne papa ni pessimist ni wo se sa ene papa ni mi mo no eti ya afre ne ma me ti na yes wo ne ma me no fa ma me ne se ne ma me eti ba sa no na me de me kwa abɔntene me sɔle kwa abɔntene se me kwa akɔpɛ bibia bedi me kɔpɛ kokɔ bia ba no ti me duru won na obi obusa me se sisa ya ada woni papa yi ku ana papa be se bla na woni neti na me se de bi wo se anɔpɛ kasa wo kasa wa abɔntene ha se ne nya asɛm ketowa enti nipa kura ka kyerɛ ne se nkɔfo bebra ka kyerɛ se onyai na wo firi kurom ha no mu se de wo yɛ na nyɛ enipa bebre nimu no wo yɛ se obi bɛbo amane asisi ya enye fe wose asame meti a obechirim saa no wokan enti no na me se saa enti ne oka kwa na ni person mesi wo eye maame no ko maame no ho na me se anti se ni na mate na eti se no se eye no kore ma me kura me ka kire ni se na mo ne so e no wakote na fie ho na die be enti e no wo kwa wo ma wisika wo so kura wo san yale wo so oni mu kwan a wo fa so wo fie ho se wutu yo se wo memu yo wo ndo oni mu kwan a wo fa so wo fie na me se saa esa no wo kan de a ene yamate na me no ye kɔ hɔ no me fie na yetimu no nkrɔfo no me papa ɛna ɔmo de na ɔmo papa de me papa betena afie hɔ enti ɔmo papa no aka baabi ɛna ɔmo de fie na hyɛ me nsa sɛ me nhwɛ so enti me ne me maame ne me nua mo ɛne me mma ne wo hɔ na abeto ye na ɔne yeti wo ba light be untua bi da ɛno ane si atena fie hɔ saa afini wo si yɛ nkɔ han dan enti me na me pɛsɛ mɛkɔ ti me ka kyerɛ nse wonya me ho ade oya me ho ade dia me di na kine na akɔ na wo se nya nka awe na wo de me kɔ ba na ekuru mo no ma na wo ne me kɔ akɔtena nti obeye me se nti se oye ya enka dansefo eba mu ka ne wontimi nyina ba bi nka nkyerɛ me se ɔkɔ no oni mu kwan a me fa so a kɔtena afie ho enti no se saa na waka de amate enti yi me niama me di ko ofie oya me niama me no anum dan na be ma ne kɔ han ye no uyi wo nioma firi ho esa de ko wunti me fie se oba na so be ye me ho ade a me ma ne so kora won sa na wo nyɛ fan na masa na se afedie adanse ebam na obi ahu se enam ne so na me kɔ hɔ de a na me di na chi ene na akɔ hɔ fedie ya wada kɔ ye kɔ dwada ti ya wada no papa no hɔ no obae a na ma ne etia wa ne se
okra so okwa afepa ya kopa adwuma ya oba ye meni fie ho na ade na msi o se wo so ni mu kwan ya me fa so a me kote na afie ho me so agya me wo me fie na abeto me na ase ye nko na medi wachi afi de oni mu kwan ya me fa so am kote na ho de se ho hia se metena ho enti maba me fie ti de wo no wo be kan wi a na wo se me kwa na me ko osori gina ho asem na me kan mu bia ni ho a ehia no se mattress na ye da so na me fa ye no me fa mattress no man fa ma de besi be ma no na e kasa ba chan ena me si yo matinti man kasa ena o ka ne se ma no de osole koi na mfii no ti me de mete ho me ni mi se e bi kura o koye no o play na chi no wasan ba be kan bibi wa ma na ni na chi biem ye mte ya ne se wa frɛ o ba foforo e wo se hwiho se wo ba ne mara emra ba ne kurum ho kai asoa enti me de me mete ho e ba san so nyin se ne so ti na me yale enti me de me sore ya me wo me fie ti hwa na mkobo maame na manne ti da kura no pa me sore se me ye me ko afuom kakra se be ya me ho be kentene me ti na me ba no me ba na di mani ma ye ko iduru be bi dem ti yan so ka kire obi an maka che ni person masisi wo mara me diska kwa kojo sora no afa kentene wo kwa afu an se wa ma enipa ne so de afu o mami ohia se oba wo me nchen kasa nya muso asema America no na kokoo obi na uma bi afrema bo mama ne se wo ji kokoo no e de ama ya me yate eji se e ba asa no no ko fere oba ne se o mra no nkwati kokoo no ti me wo hwa ya oba na ba beduru na obi be bo mama ne na msi wo hu hia me ti me ko maame no ene na ase ho e de ko to wo mani maame ne na ase fere no no mo se kwan na wo de sister na fa so no nya kwan ya wo so de ne fa so no na se wo ba na kura de one ne tenis wa ye ne ho ade mpa wo ba ye no su ne yere e no ba be fa na one ne tis asema ba me ye hwe ne so obu case ni nwie asa na wo be fere wo ba kura ma na ba wa fere wo se an enya me hwe no papa ne se nya wo hwe no dia e ne na me ma wuska je ma no wo nko wo se an me pesa me kire ne se wo ntimi ntua ma no entua meto why na ka say be ma no oso pese wo kire wo se me ntimi ntua na no ntua ne to kwan enti no afre wo ba no se wo ba ne mra na bla ne se nyes ne kwan so no omo ne pepere so a just de aya ne se an me yi me ne ma na ne me no se wo se o mla asemi wo ba wa ko ka ho hwe no an se wo mla wo fitin ya wa frɛ wo ba se wo do oba na betena da mu no ehe fa no no wo be ba betena ke ka ya antentam no mo se ne ehwe no na wo obie na no aso be ka kire o mo ne se medie obehwe me pa de ne obedam enyo na ebe yi sika ama me na me di bia hwe me ma no akwasi koforo no wona ka asa na me sisa na wo ba ha me se ya fi me ma no omo ana ya somo wo na wo de wo moja na wo no mo afa na oye moja na wo da me yamu no wono so ho ana e ma na aduane ni akopim so obepia abontene ama wono so ya soma no me kan ya wo so onde de o kan no kan yes afa de wono oba no a wa ba no ene na tinti me menyim ho no na oba no so anche no so nyem enti osole a se me ko hospital wa bedwam dobrobo se me ye dan yo emu bia ni ho a me de e fa ne ho tinga kra kramanfo adaworo ma ena Yankopon edi sue mi ti asem no e ba asa na omo oye se won hwe me no me di asem no kwanda nyina social welfare fo se me ni wo bi ti sei na aba na sei no kra no so ewu mu no so no ne ba nso afa me ba ama asem no me yakwa hospital me be ka ho asem wan ka hwe ti me hu so omo ne hwe saa ne ma we nyina aso ti na me bo wo mama ni no osisa omu bisa na wo so ni mu da se ne ba no ayesa oba hodo oba social welfare for no so ni mu saa da na me so oboa krata na me de bele me kura me ko to ma me panyini na nim ma me panyini ne kura ne ma me ayi se me ko yi krata na waje ahya ne bag nyo so obetimi kura fa titim ana so obetimi kura fa ahye ne se asam ne nya no kore enti wo boa wo kasa wo boa ti hwa na man ni gina hodi ni wo se me kura no wo se me soma wo bi e ma ne ko school mu nya sa kwa koma ne ba ne la ya ma ne adwane ena pani ampa man ne free wo bi e wo ba ne ekuru mu se won ko school mu na ni pesimesi onko hwe ne so ma no na case sei na aba ne se wo pani ampa se papa ne furo ka free nyina hini ho no hwa no akosi school mu
blood do no so aduru ese nkokwa akofa ne ba no e de ne ba na adwane no waka a kire wo ba ne se won hwe na asem no wa anka no kure na so nim no waka no kure a wo begya no ayi ho no mo de aba ti kiri ba sa no mo de asam ne sa akoda court so ya asem no kwana ebere me kwana yesi ne yetu ahyeda enne me kwa ne yetu ahyeda ade akina me kwa ne yetu ahyeda saa na me de be wuye me frey ka kire o musa mawo hospital bay ni ayi obi ya mfimante hwe be ma no ena me de be afie ti me be afie no na awotwe ne me gya akra ne to de na me court se mawo sisi me wuye me didi e ka so aba omo se omo ka die won kasa ofie wo omo entinu di mana me de krofo yes akora ni sha se me de ne be foro ka me de ne be fa me yesi me ntwa akiri entinu no won fa ne ho neja me tie de krofo kana me de me twa akiri na me te ho tie wo ma no so ne ba ya oba me ho no ne obi na na eti ti akora na ma akwa betena me nchen kakara na obi so ko fa akora no ne nyinsen ya wo de wo se enipa na nhwe wo ba no ti wo ma ne so ade ne court obu nipa ne ka aye jisika de mo enti me tie sa asem no ye mo bufu na mso ko police station na mko ye case ti ya ne se ono so ne me yawo onhwa akwala ano na wo de obi de ye ne de won de wo de na ba enti se ono won pa sisi ene wo sisi wo bi ba wo enti ne ya me so me ne na wo akora ne ko mfie mi yensa me nyinsan yo ma wo emu bia ne won toma sini mpoje kire wo ba ebi nim enti esa na wo kan de ya ne me so me de na ba ena police for ko fa no e de hankopo gu ne sa kwasi ada no pom de ne be hye ti ade a che dwada ne ye fra asem no e ko ye kiri ena me se me de me ne nka ne kese me ka mambo me de 200 million wo de mamia on tra ne baby ena ombe ka kenti papa na oba be bie no ye no si ai ye kura wo ni sika o adwuma bi kura no ya ama me na kakra bia ba be di me ho ti we ya wo kan de nya de su obenya yese kiri 20 million ena omode ma me ena ombusa ne se mo so me so ase no de be ma akura so be ma akura ne 6 million ena omso won cancel nkokwo wo de wonsa e hye krata ase o de wasi you no ade ne sa hye krata ase bosumi bi o be ma akura ne 6 million eja me fan se ni school ska de akade eyemia enso meji eni me ni bi se wuntimi ever ka ni bebiri na jame de mi show mu bosome ne so ya o mama me krata se bosome ne so me fa me sika ono so mama ni bi se bosome so first ka ne meto bosome ne so anu atena fi no diska na so ma 4 million no de asoma ti ba ko first day no de ba na me se menye asam na so ko kanu 2020 o de brewo fie se wo de be ko procession ho no o de abre me fie for 4 million oje to de ba ye no da na me fun ani adum timiti wodi na mse de bi ade a papa ni me ye idi wo scan ye se betua to police station die ntina dis scan bre me fie e na me call police station ko bo mama ni sisi e na why na police ni se wo de ba oje na dansi enti frɛ me am se mate to the 4 million ne ba ye no edi na kaka na odi 2 million ne be so na yese bosome edu ba ako ene du mienu no ma 2024 no ene du 6 million no watua yesi afefufuro we say 2025 yi mu no oba no the 4 million bete kwa be wi se no asende agu me phone so 4 million on fa bi nto so ubisa na wasi aye mia na mebusa anse na obi a wosi 6 million ade be ma akora no afa de 4 million e na ade ma akora no oka kire me san se memetu osisi e obi ka se memefa 2 million komo obi a menya me ka jense se me ni obi asa contract se me de ne ka na me ma ni se ya eye me o hye se me pe sa 6 million na de koma na se nipa ne be da meka osia na awko o nipa ne ba so na se wo anya amana ye kunu ena msi ye nkunu sa na wo ka kire mo se ya na mse mate na me kate ko enti na hwehwe maso na mse da bi me de na ebebrem fi se me hu se onu no hu me se me ni obi a
nti no de wope ene wo so ye kire me ena me de aba be dam okay ya mo akwa ba bio ya enti sesei bosome enhyehyeye a mo ye wo possession say obetua 600 cedi no bachai ontua no bacho de bi na mum otua 400 bachai enti de twato a osende 400 ne ma oye eye dabe na no ya wa da yi a me ba hai ekwo ye me koduru ye na suo kura eto anajo pa na ka bosome me ensa no wantua ene nan yi su wantua nti ka 12 million me free han me say ekwo ye na anajo bre na me hu say message bi aba ye ko hwe ya 400 me ma amfre no me de ma amfre na musa na hwe efise na me de abedan mu ni nti ma amfre na musa na hwe say ana asisi na me de show musa nti okay ya wa da wiye afemiensa nhwe bio wo de ko position fo ho na ya ye nhyehyeye sorry se ontua 6 million ono ana aka de ne nsa hye krata ase eba ya ote so be ye ne 4 million no waka kire police fo no ne de anamo no omutu ye ba me kokko police ni na mane SS kan ti say 4 million en wode bele me etim ko kan na police ni so obefre no ofre na de besi bi obobo mo mane etim me ba ye no e frɛ no busa ne so wa frɛ no so wa frɛ no frɛ na wo mfa o frɛ na wo mfa nti eno ne ma me ye se e wo sa me de ne ba ha no mu se efise e ho no saa na asɛm ni kodi so a twentwan so a e che ya ma ehunu hwe ti eno nti ene ma me de e ba ha se be ma no akwasi kofo no wei ba cho ta kuru wa free ba na ekuru ma bata ekuru ba chan oye de adwuma o ta ekuru ho ba cho ba ho no ma betwa na no wotwa ene afu madwuma akra no no woye saa ba na ata ma na wonyem obenyem wono nso oba na ekuru mu no oda so ofra ni free sa hwehwo ne bae woda so ne wo ta ekuru mu ho sisie ti ono na sisi a wode ne tie wa de wa anyo ho de enti wo ba na ekuru mu no obefa wo ba na ekuru mu de ana wo ye na dwen so obeware wa ankasa wo ye na dwen so obewale mo be ya me ho ade na me no akire yi no de kofa we ni nyina ba ya me metie ni se wo ba we ni ofre ne ma ne ba ye no ne na eti wo se hwiwo eji wo hwa oba ye no obehu me no e no ye se sa oba ne de ko ne ntena enti na busuafo twa sika na so de tu ni tire so wo ntua me na wa nya no na je se wo de amemene mfe efre oba we se ne se sa na tie de asa me de afi no aba abefa me enti me de wo se me de me ni abusua obetimi atwa bo obi ama no ana obetimi aka bibia kire no enti me de wo amisi wo basa bia no kwa eye enti anu ti no ye sa se ya sa ne ba be ma no a ofa wo nso wo ba no anyanyam bi ade na mo ye fa ho kire se be ma no de ne ho aka wo ena ne ba be ma enso abefa wo nso wo baba ede na mo ye fa ho ba cho ya anya hwe amfa ho ya anya hwe amfa ho ne se me de kwa ne ko hospital no doctor ne ye se nka ne me mla na de wo bi one ne nka no me na ni se bia obekọ ana se nka de chi ye kwa me de krata ne man ko bebo maame amane ana obebo na busuafo amane se bi kura sei na aba na sei wanka ho hwe chese wono de wanka ho hwe asam ne so ba ye de ye no so de ano onam se meme no chese wo mumu asam ne ngume so na chese wono de onye free ene nam ne baabi enti wanka ho hwe wanya hwe so amfa ama asem bisa no kra no nya doctor na eka doctor no eye ne hwehwemu na doctor hunu se eyampa se akwada no ya ye ne bibi saa wo sign krata ana se mpo yedi nkan akoye police for case na police for no ma krata ma de call doctor na doctor sign aka se ane eyampa se akwada no ade se de mahu na ade akoma police for am yasa akọche akwada akora wono na aya akwada ne saa no ni nyina no wo yoy ana wa anyo e ba cho ma anye e kire se doctor ne ka kire me se asem no se me ko ye ni case ya akora no ne ho ba kire no e tinki yen ka asem ni wo fi papa ne ehwe me yen ka asem ni wo fi enti eno no de krata ne bre me se me fa ma no o de krata ne ma me se me fa me be ma no ne yen tenase
ni yanka asem ni wo fie di na no o tu fo se monka no wo fie no se monka ne sen krata na we mpa che wa hasi aja kwa meboa no onyi krata ne mame enti da bi tena se o se monka no wo fie asem bi sei no sebe oba de achi ame bra mame ana we de ayi bia ni ho se me ye papa na sebe maba benya ge ewo ba ne ekurum ge ne ya asewa ene mari ya asewa ma sese kura amanyem ya asewa na me ba kwadake bema ya wanya mfinhia du nwotwe akwache me ba kwadake to wo mfinhia num na wafefe no amamre kwaso no entia hwe ana etia bibia kra die ne tia etia amamre krata ne we jema me na me hwa eye mojafra se akwada no ene fama no de ye tobo ada kwada ne ni nua ada enti eye mojafra fi se ebra papa no aware maame wei ne wone no anyinsen no nko ade wo mo no aba beye abusua fi se akwada na woda yefunu mu no ba oye be ma no enua enti se maame wo ba be obetimi ne nada na ontimi ne na fi se oye opapa ba eye wonua enti saa na nia opapa ene maami ada no nko ade ne magina enso eye enuafo a omu bia ntime nwale wo ho ema ne nyeyi enti se koba ne saa no a eye moje fra etia amamre enti ane setesa die ne ba ya panyini bia ntufo ana ba ne ekurum ho nananom ni ho ene wankobo nananom amane okay media me nam se doctor ne kan saa ni ntino adwen bia ma metirim se osem kokobọ obi amane nti yi no maame na me kasa me ka kire no no eye kuro wura no papa wo chichiri ba na ekuro no no ne yire na me de to na nim sa ante woni mi se sei na nipa asimasi ne ba no waya me ba asimasi no se entina na nsi akure wayale na eti saa na ofre wu obi saa wa ka chen saa me minimu de wo de aye wo ba no na amene bu saa wo se na wo de ya wo ba no na ya wo ho wa nka hwe eti ma amene asemon de o kan nti ma amene so anka ankyere me se bia me nkobọ panyini bia amane anase bia menye ni sei ono so anka hwe amfa anche me so menim ho hwe na kyerɛ sɛ ɛwɔ ho okay bibi sey no oba de akye me se ba procession de da nkyene a amamra ne amane kwan so bibi wɔ hɔ a yɛhwa na de ne a se na ɛwɔ senka omukɔ empanimfo omrikoto ehemfo ne mpanimfo a wɔkrom hɔ anim nanka omfrɛ nkwara ne mienu ani abusua ne nyinaa nanka amamra ne amane kwan so no omudwura nkwada ne mienu ɛho ɛma ne yesunsumu asɛm anaasɛ bitimi edi omunya ɛwɔ amamre mu no anaasɛ bɔne no ɛsunsunsu aso no ebifiri hɔ ntina wɔ sɛ ɛno no ɛba bibi sɛ si a emra ɛne ɛde ne da ne baabi ɛna amamre nso so ɛda ne baabi nti wo hwɛ ana doctor ne de no wɔ ka amamre emra no ho asɛm ɛna wɔ ka sɛ wɔ mo nkɔ ka ne ofie na mu amamre ne de ne wontimi nkata so okay say ya make say adofo 21 22 3 4 5 6 25 2021 and wo mokoye report we 10th May 2021 krata anu nikuta me krata anu say ya ye ka say wo hwe me a krata anu nikuta me no aha na krata we no 10th May 2021 na je say wo hwa bosumi ye wo mu aka nansa na mfie nan nie enti sesi ya wo ba no wanya mfie nkunu ko mfie du okay afemi enhwe medical report hospital no de wo ho na wonom ye vaginal examination jese oye nhwehwemu ewa akwada no na se okay akwada ni di wo ho sa bre no wanya mfie num oyedisuani akwada ketwa enti obi awusa no okọ nkwada suku no yeso ye pupuru na examination no omo ye no de edi kan yese oba de ye adom akirima batwi amame de hen examination na omo ye no akura ho ne de mesere oh for so oh we de obo for so ene
ene ukuo we dia mesrew pa mekuta me se ko to ni ase we dia mesrew fa ngira ma ngoto ase ngira fa koko ase sociology chire mame underground so niam bi e be bamu no akra mesrew underground di enim o de tie na hwe first wine tie na hwe first wine examination no first wine oi never hero na ne bompo na na ne boy na damra bajana abamu ya ye be wura na o be say tie for mespelia mamo mame spell ma tie for na no mo sa word we no ye BRUISES o de amumi enchichemu se BRU ni be ye buru enti ayaba onye ni buru a ya twem na SES no nye ss enti bruises on the VULVAE o de amumi ensanchiche we nsumu VUL no be ye vol ana val na VA so be ye de eva enti valva obo chirimbre twie kai adie for Samikai ana da ho Samikai let's me difufu kra na abrofu we me enti bruises asienta on the valva and na dey betwi amame obo kai akra so mama chanwe second why na say we yetwi ada ye brofo say HY dey ehia nke yetwi ya we so dey abehia obrofum no omo se sa de ndie ye broken HYIMEN mentisa ayi we da oba de what da akra je se ye free ketiapia antines na we de won chire my you just ye free antines radio ness just HYI no ye bebo ni shia na sai wa wo ho chire we na me entisashi HYIMEN no yes ye no ye broken se bibi de ye broken e kire se ebu eni akwa no wo ya akra keto ade ho adwuma na sa HYIMEN ye de mo hwehwe ba me eno ne ye de ya yes ye no na abu e wa akwada no sebe ne njankotan ho no ye de na abu afei 3 enchirechiremu na ye kire kodo eno ano no enti if you don't get it forget about it ye to aso bibi abu asa bibi abu ho anasa te eno nso no ena number 3 evidence of penetration visible wo be chirechiremu eni etie na evidence of penetration visible as if you know about terms for your understanding enti evidence of penetration there just say bibi edi ho dance say bibi awura ho enu de yehunu maame wo no wo mo ka kire o say de awura ho no aya akwada ne den ma yintie de wo doctor de kire me die no kwasem ni wan kire mu ankire me wa akra doctor na kire mu ankire me no anso de krata ane ma me se we na krobia o ma me nwe me ho enti dia ya ye ni say ye nkire mu na no etiefo aha en wo ye den wan kire mu ankire me no anso de krata ane ma me se memfa enko ema papa no de oni ma kenkan a de oni ma kenkan no ngen we de oni ma kenkan kra be den so what the asie so a me ni nyina amla ne ho e no so anko nti de esi ye me de ha me kra ye sa hime broken no me pese me hu hime na ye de ize no beboa ya me ehunu de abu e wa akwada ne ho no atiefo we de mesre mo ma me nkono mu nsuo mra na me nkɔ hwehwe hime no se hime no e ye de ade
ya ebu akwada ne ho a wo man hwa nka ho hwe ya shime ya ebuo ya nka ho hwe besi ne ya sese ye ka sei afida asem na sa sori me ba sese ya ware ana wo benya ne dofo pa wo do no no obe breaki ne virgin no wei crash no wa breaki eno ne shime no wonya virgin biem wa broki no ena afei enuoma na ewuram akwada ne ho no eno nso ena na eye visible kire se yehu eno na ne toso miensa no na maami yi saada no a ukotwa bode a uhunu saade no se crash na kwakoye oba ne saa no anyanyam bia wo ubisa oba ne se adenti na oye ne saade no wo fia ha no mo wamane na mbusa no so aka kire akora ne sesa akora ne se o ka kire no a o ka kire me a ai wo papa no ebebo no na ubusa akora be ma ne nso se edien ne ha no na akora kitikiti mfishi anum sa abre no anya 18 sa abre wono nso ya akora ne sa da se na me buasi afu sa ada no akora na hwa na ka me perepera no enu nti na menya abotere frɛ ne papa ne bo na mane na me ni sabi papa ne wa adwene enti nka wono no baaye no ko beka nyansasɛm aha se na me ni sabi ono soso na adwene kura de ne ba ne de eye kye ne papa no na me ni so obeka nyansasɛm enu nti ena mama aka hwese na me ni sesei dia ena nka da nka akora nka de be sisi sa ada no a ena se nka me bu na perepera no ama ene ese me mom na me ho beba asɛm a na nka me ho aba se sa boy no we o ba na ekro se asɛm ni call police station o mo ka cha pa ne se wo ye nyanse ono ye friend say boy no o junior no mo frɛ no se si o mo da so frɛ ni junior ti se o da so o ba na ekro o da so o ta ekro ne papa ni nyina se ta ekro no mo tu abetena enti junior no se wo ye den o ta ekro ho se no o kwata clinical school wo em se wo wie enti se won na mo se o ye mesi adwuma sa na o mo ka so ye mesi adwuma aja mi de me se papa ne ba asa no o se mo nka sa me ho nti o mu nyina o mo ne me ya aka kora ne ma ne nyina ne me ya aka o me nam kwa no mu hia me obi ya nchia me enti wo de sesei de hia wa ne se post station honkom a ye kodi ye no on hwe so amfa se sika de ma ba no ai na me so obu mi kwase a fi se wo ba beto me ne matena me no wa ye adwuma wan sidi kura wa amfa ma me nyin se ye ntoma sini hospital ka hwe wa amfa ma me nti wo bu mi kwase a na afa so me ba ne de no saa se 6 million no so obetua na osole ya no wasan ate so no eno so won hwe won fa sika no e ma akola ha no na se be ma na fawo na ne ba be ma nso abefa wo ba kwada keto ande ande hia eno de eno so hia me pa no ntina da me de abrɛ mu no evi se be ma no e ba ya de call police station doctor ayi my panyi ba kokura ka kire ne se wonim nyansa kese san ka asɛm ne ba wo manim eti se ne ba no ye panyi na ko mo de ne betum sisi e enti won kope obi a obo ajapade na wo mebe ne ba no o mo de na si counterback 50 million won kope obi wo ajapade enti woman bi na okohu no na woman ne bebe akwala ha no obe akwala no ne ye be kan wasem wo koto a o mo ye konebra asa de echa no ato nsa ne wo de kwa ha sei koto nkama no ntum na meme no asem no mumu me so ne je se wo mfa ne ho e na ampa nso asem no so mo anka ho hwe koto anka ma hu se me ba na waye ni sei no e bi a sei na wo so otu ade ma akwala no ana sei na wo so wo ya akwala no obi anka hwe okay kwasi kufu nso de sen okohia o fo no ba ko de no wo nana ho ti me ensa na ekura me no so de me ensa be kan me ho enti enkura no be yesen enson be yensia e na mbetena wo fie ba chan enti na munyina mo dadan ba kum me pa cho de bi e bi yesa no me dan na me dam no le ma bo ceiling enti ba ko a me tu ko da mu na me ne be pa ne ko da mu no ende na ceiling nim enti me ka kire enkura ne se ntuntum enti no mo no na de ceiling no e wo no enti no mo ne me ba no nyina sam de me nim se o mo nyina aye nkwala ene de o repi u ba nyina dada ba mo nyina no o mo da ani o we ne che o we ne o mo nyina dada ba kum pa chai na asem ne sie no wabusua ni bia ni ho a wi na ho asotiri me ka de o repi akola no me pa cho me ma se me ne me ma me na wo de kase bu wi me ne me ma me na wo fie ho ti ba sa no me ma me na mbo na mane se ade sei e na akola na ye me ba na ni ma chiri baba ako o mo ye ntafo kakra no
ene ne wo fie ho na me bo wo mama ne e na sembe na mama ne ka fa ho me mama no e mama de me call hospital ne ba ye mama ka chem se krata me fama be ma no ti me de ma na de chem mama bisa am se me de krata na ma no me se me de ama no se de asem no kai na me so won kan ahwe ene wo so wo hwe so be kan bibia ampa so wan kan hwe na akwasi kufo e ba betra ofie ho no amane bo ben na do si wo mama wo no kwa mama me kura bisa no se ba wo ba ye no me mama me bisa no kwa so no wo se ohun me na ni je me ho no person obe wale me enu nti na mama me bisa no so wo ni yire wo se da bi wo ni yire wo se da bi sa amprensa na mama so wo mpe ebe wi ase na akoye nsem bebre wo mpe sa de ni eti wo so wo ni yire wo bisa no se ne mma no o mama me we ne mama me bisa no wo se sa ne mama no wo mo nam no wo mo mama de akasa ba wo ntam o se jo mo agya mama me no te ne ba bi di ni pa ene woni we mu ne nam to no mo a ne chese wo yakura ne nkura no o mu susu according to no ono wo sa no na akwala no aya asa me fa na koto aduane ama no ya no de na pii to ne kwa wo onfa ne ma biim enti nkura ne nkiti bi no do mu etwa abe adwuma o de nkura ne ye no etan no no ba ya opeso o de me ma ne ye se adwuma na mka kire ne se me ma no mu ni ma betwa enti ku kwan a wo do ma na fa so no nya de esa me ba no betima ye enti panyini na no wo mu no be ma se ko 21 years wo ye no chenchina ai akwara no kai hu se me se o emfa so ne me ye adwuma se me ba ne yale kra da hospital na doctor se me mmera na me hwe me ba no se me nu aduane mani ni ya hwa na me kwa akohwe no nam se asa se wo ba ye no wa ma se asetra papa bi na ni pa betena na me ba we yale na doctor afre me se me hwe me ba na wo se me nu aduane ma ni ma gya akwala no ato ho ma nu aduane ama wo sa bra wo kan sa asem we no na wo nyem na me nyem ba cha na onu utwa be no o se sika ba o de koye ho ade ana o se o de sika no be den ai wo so o pesika no ye memoa no ye adwuma no o de kwa akoye memoa ade na sika no ba ye no mo de ye den sika no ba ye no sa do na e ba ya onu ohun sa afi de me ma no wo mo ensa se wo hwe odidi mu o mu bidi nti ye se wo frɛ wo ba afoforo a wo ne te ya me ne me ma ni nyina wa me ye etwa to emra sika na 6 million na o mu se o police station no o te so no o se ko yi police fo na so tire se sika no ka che no odua na sa mpa chai e na asembe na mo kan me ba cha me ko bo na mane e ma ne ka kire me so obe frɛ no na sama e ma ko ho bi me bo police na mane se sika no wo ho a 4 million no asende abegu me phone so ebu okura won ka je se me hunu na ma frɛ na bisa no enti no ada me kan o kan we okura ka kire me se enipa ne yekunu se enipa no uko jiska na se we nya ama wa yekunu no na mbisa ansa sa na wo ka kire me frɛ police ni ne pra bo na mane ma police ni ye so obe frɛ no o frɛ na de be si bi obe kan che ma ante hwe biem ana me fa che me da se me so me da se oba de achia me ayo oba won kasa ye mu no na wo se ukobo obusia e de koto abe ebire di nkan bi hwan de twa asa abe no mba cho ko sikufo ni twa asa abe no wo kobo obusia be twa abe no kwasikufo e ne twa asa abe no mba chan e na wo tua wo ka ana se tua meka wo sika wo de kobo obusia be ebe to abe no wo ntua wo ka na wo ni twa abe ne sese because minim say abetwa ho nhyehyeye senya me no na etwa mpo na me to me no a me to abe no a ye twemu mienu e bi abunu ende wa na no danka boy mu kotwa na mo ano a na ya chemu say grawa mienu a obi ade baako na wa wato na wo kro no asa di danka ge na one ne nam no na senhye be na mo ye se no na me ye ne senka me de ma abontin suni sisi o de enu atwa ukuru na etwa enhye be na mo ye mo mpana nti wo ye so obetwa no emu ho no one me anya nkonta bia nti me so me de me fa ne se me ne tie nti e bia enkura no e den a me ma ne ebedi bi ono so ma bedi bi nti me da na me nwene boni bia ama ne se si ana sisi nti se ye bete ya be na anka se sika o se o ayi ni nyina oni ma anya nkonta ankusi hwe ana no san ate wa anka sa ofie ana ode ne mame ensa ebetena wa anka sa ofie dia ni on bedi ye nyina la ana ne baba ako asan de wo ba aye mpana ana one ne da ana no so wo we no me pa chan enya sa me pa chan montam tesi awade no moja ya na munya e me pa cho da be 4 years kura ni
sa me nyinsi afufuro ni mana me oba ebosome me yensa na me firi baabi a ye ko han dan no e ko me fie ti firi wono no wanhwe me biem kopem ma wuo mu bepem saa bede na so oba no wote so ye den na afi de o san aba ufi o teme so no e kire wo se enkura no dooso enti e hokọ ono no kokọ han dan se nka ye ntu nkọ dan ni mu ne yetu kọ ye ni na awotwe a wo so onim kwan a me fa so a me ko fie ho na ya se me metimi fie na me ye nkọ na me se me nkọ na chenchira me ye nkọ na me di wachi akọ na afi de o so onim kwan a e fa so a me ko ye dia se na hu hia se me di wachi enti se si a mojai da enfie se ni e ko 4 years na me kan e ko mfie nan e na afi na ho asama so de e pa cha sa asam na de da hoda na wono no akura ne hwemu na wa hwe no a wodie obi kofa wodie de wo se obu kwasia wo so me no wa wuo wa ntontom ama me wa akura no kura besi na wontu ni dini onye ne hwe enti ono na se na wode ne kɔ to kɔ gene sika na no na agiga osisi anya sa anya sa e osisi me eno na ma ohun se osisi me pa cha obi se me nka nkyerɛ wo se sa bra wo fa wa ba no ma ne fa wo ba no na usu se wo kan wa wade ebegu enti na wa amoso no me ba cha da bi me da na nka ye mayi pa san ka me kwa koye case am ya te akola no na ye dey doctor na asema o me o ka kire me nti se ye nka asem ni wo fie no eno na ama ma adwen sa atam police na asem ama mi tin kopem se we ni san be to so be me fan se bo so me na nim wo na no nyinsia ne de ni san be kan ho no wo ye sa na me hu se kwase ebu no ai na adwen se obebu mi na ma me de kodan social welfare for sa atam no na se ndi atwam ade na se a wasan kofa ho asem obeka wo si atwam se atwam se mfie be se wo si akwara no wo mfie se kura enum sisi a wo mfie se ya nkono na je se mfie be nan ni se ni atwam na ade na wasan kofa ho asem obeka atwam sa da bia ne se ye kan yo mimi ni mu se ye musuo mimi ni mu se ye musudie na obi a so atam to manya panyi bia ma na anka ankyere mi se ebia fa kwa yimfi ana sese se me hu sa kwan na ke bia sa atam me kan asem ni efiri wono ma ne ye na wono so no waye ne ho se che se wo ye tintintinti on fa hwe ho na me ka bi wa ha no se won fa hwe o ye die ni o ya santini o fa hwe ho che se wono de ne ba ya ade a onka but obi ba de o be kasa ho gogogo se sie but ne ma ne de o mo ya ade a na okata so okay obo me da se akram se me da akraboko ana mo tuo ba na otu wo sa asemi hu ansa na e ba ye nim wa fidie yi so rana da se ye ma me fu nyina wodapa en zamanfo de nam kwam ya de hyebosome May ye Royals month no very good enti ye ma mo trinkwa ye da se nana asam ne ba ye no ye frɛ kwasikufo amo ka che se wo nwuram o ye na djuma kra bobe ndonko ananka ya frɛ no ekire na ye ni di nkomo ono so kire ni famu de kire ye na mum ono kasa no onse ni buafu pa se asema etwem da dada mama kodi asema wie kota bu awie no ade na ma me sa tam de ba wo take fe efri se unim se wo take wo ho no de court na court akobu abu abo no di wo be pede wa ha na me se aso wakofa ne ba ona se sa time na wo nyina susa na ma mi kra mo na mane da kopim se ekokopie e wo court ho posifo ne frɛ no na wokoda na edi se ne ba afa no na onim se ne ba aye ne bibia da abra omoto na akola ne wo 14 ona ne ba be ma ne wo 14 years ana we no nso e wo 5 years e do kan na yen kwala abɔ ne nsɛm na omokoye no de omaka wi nti oni bibia o kan fa ho bim na yen nim ho kwan kra se ye frɛ no kra bim na yen hye na bufu betwani na ka sa akyerɛ betwani ma yen hye na bufu na mse na sa wo kyerɛ asɛm mu kama e de kyerɛ yen nti me ntie wo nyansasɛm na wo ka de akyerɛ yen no na yen so ye hunu de ye de afa ho ma me nka sa asɛm ne mfa nkyerɛ no ma me woni ni nhyehyɛ ye bia ya posifo ne kan ye no eno anu wodi so na me bisa nse na sɛ ne aposifo na kan ne sa de a eye moja fra na nkwala no koye no mo kan ho asɛm kosi sei ana o sɛ onim sa himfie ho ana wan fa anko no de ko nti court na twa asɛm nim 4 years ni o ma wie na sika no nso so otua ya de mama mi nti onim asɛm bia sɛ o de ba ha no mami se eye 600 ene ye kan ene o de 400 ene ba no kresa ase 400 na ono na ho de betumi
eno anso no kan ye nti no de ko de okoshe ho bowo post station hone de no onim se na ho den betumi 400 no okoka 600 o wa dansefo a wo kase obema 600 no omo wo bi me pa chan krata akure di adanse e wo hasi sa yi no so kire me akwasi kofo edu to nza frɛ no na ya ka wie no nka wontwa so no nko no start e so oba bi gina na chi ana ototo abo ne ba park ne so keka se katewo mo no mo de nya sabio asema o kare a chere no se ye sabi nyansa be na we yetiri ma ye ba be frɛ ono aba be ka ono na asem de a chere no nti ye nhwe yie ana ya frɛ no wo fon so bi kwasi kofo no ana misisa asem na o kan na no omo e de se ne eja piti ebia na ohwa ofri abeso ba ye nche onimu nsanom ebia na akono ansa na ebia fa no ebia konu ebia fa nani so na ebia obia wonum bi okay nti yema ye mfre ni biem ne so okay enam mujafra ne nkwala na asem ni nti eno kra ne hia ye kese nti so wasi ye mfre ni biem a ebe frɛ ni baby okay eno kate may I say undertaking to take responsibility as a father the heading of the Krata October 28th 2024 na kwasi kofo boy o se me kwasi kofo Daniel was a date ya maboi be the mensasha sa Krata yase se metua sidi ahensia 600 cedis each month bosumi bia the ama complainant oba wo bebo okwadu ya sewa a wo ye me babema Isaac Dua wenye mfinhia mienu ne maame obesha ase 30th November 2024 se complainant no ati ase was a date no mesha ase na matua no se mediso na de posifo no ebe pre apemi brebia se menyo no mayo no sa se maanye sa yema emra no entiame eno de ne nsa ahya ase watim kwasi kofo Daniel watim eno panyi kofi usu dansini ono nso watim ena ya se wa wo ye complainant ono nso watim Krata no eno na ekitamie enie enti ya Krata animu se sa 600 Ghana cedi no so ono kwasi kofo ani so a ode ne homa posifo se mra kwan bia ye mfa ne mfa so na kwasi waka ni sei na utua 400 a se wabusu o wa wonsa ne tim sa Krata yiso yi asem bitumi adiw eno ye baako asema etoso mienu se ono ne ba ebefa awura yi ba eye o se wakoka ne court a eye yate ase se court abu awura yi asem na gu a eye na se wagye atum se ne nkwada enkorabɔnesem no ye de a se nkorabɔnesem ba na fi ba beka baabi a ye pepa etuontie amamra kwa so kwasi kofo wone wo ba junior esese mudura akwada ketwa no ya wo ba ne kora aka ho bi na nanom sese wonom ya amamre ene amane sa anye sa nome ahyenso eda sa nkwada we so ye nya depa eno nso ye mienu nti kwasi tie nan ko wadwene mu yie miensa maami we sa ne wo ka mabre na wagya mfinhia anan afa na wo hunu sa wabre nti wo ba beka nemom se no kore se urei de ni sika kota bema wo kwasi kufuo wutwai wo che ne dankage wabra wenya taku anasempoa amfemfiri ho a esese otua ne ka ti sa mabre ndi yito nche baabi unim se wabre emfie na ani wotena ho abesi sa abre afi na wo beka mabre ne ho asem nemom odewka sa aka no ene sese wo pre so obinya ni posi Krata ne so oba ade we ya wakoye se ne no oba ade chirichiri mu eye emusudie ye sese nka ade we na nanom e wo ba ne ekrum kura asore ntentem na nka sa akrachi we no yi akwasi kufuo yi wo mo mane de ne ba no bantema ye kotwadwan nom ne ade gu won so eyi sa musuo ni firi ho nanso besi nei sa ade nda so da ho de na abeka kira akwasi kufuo na medase na akwasi kufuo de mbete meka kire na ne se onka hunu se ade we ya be yetwa a edi wone ne manachi ne bani yie die
ne da achepa said the opposite bana ba brabo bia ayetwa edi akora nachi ye beka say asesa edi ni banachi so opani bana ye dia omra fam na yenyi sa de wanyina firi ho na wo kase na nanom sorry na me papa say asem ma wache a ye mani die ni a na nanom de opani odue matimanti nti opani akwati kufo e na say o sorry no opre ne bana ye die e de ma no if you say na me kan kan no abaye twa e de atare nkola no se open tempera wanya ne tentem so na fe yenyi sa muso ni firi ho onko dwane to na bi no so ne koto dwem na amamre ne amanne bi ese ye ma nkola no mu san omo no omo ye efiri ho na maami na doctor fo no ma moa no doctor fo na moa no kura se nka woni mu a anase wo yi panyi bi asotire ntem a nka e bi a ye yi sa muso no kwa firi ho ansana yakopa akola no ayara sabia medase enne odofo sene midi kan ekan no eye mami kunwamwan kra sawu ba bema ena wo yira oni neti why ni say ya den kwa na wo so wonye ede na wo sanka pape onye mfa ne mai ensami hu se nsem na mo ne ka kwamp ne buafu se asama ya ka etwem wa ka etwem na mamra wo hu munya ya ofisa akra no ho beto nana ofisa ne ho beto no asembi wa nasa debi wo ye ya umye sebi umye ndwu mienu oba una wo se so 14 years mama so 18 years una so 14 years pa na ne ni onya bofrasa akra 5 years oni na ada maisi anu akakomba na sebio acte akra 5 years die wo 14 years oni ne dieden oni ne dieden na isi akra de sadi we kwa de enim se isi na baba e fashion sababu ye den yo ubeti we oni ne bada ubeti we oni ne maami ada oni ne nu ada oni obi ada adan adan debia sansamu ya kosu ye kasansamu ya kosu sa onu nu ada onu obi kunu anaso obi re ana bibi sampuda ayanumie enta wo se si ye no anka papa ne maami papa nka maami wona ka omunya amamra sese omunya bia na mom papa no enfi maami no ebi ahyasie yi ena mo hu ebe kakra na akwa no benya ko nanim kakra no ena mo hu se ade ye ya nya fa ma akolai ena hanti ne sei eho na mo behu eho no ena mo behu nti mo nya very careful pa sasembi se si awofo no mo aboso na munya mamre bia sebia da chibi no enko fa mane bi efemre eye akola no mami kra ka so se wa mane hwi wono na di nsika ma na wodi akoto abe wono abre japade mpo wa mane bi ento ba wodi nani so officer da chibi no aware kra babu nenum aware kra ebobo nenum ento asembi se si a nwedi achire enfa ho de ebia so obabe ma na opena so ketwa na opena so de achire no munya mam na bia se bia da achi bi enkonko ha obaba na se enkonko ha nipako midu besia media na kwemble so betumi afra me queen update bia na mesandi ababa som na me so be like share comment so fuma me na menya wode for more videos fm raw macro.